The chair of Shane interior, so what was so ye Gomoa Central MP na year kwansa. Senkabo mu pen NPP amanyokono warumo ehia. Na senkabo mu so ye adwuma se de tie bia no 2024 mampani ne mrashebedwa akonya no ombedi so nkunim mo ne Adom Kasee atwaso. Osofa bedi chiro no wo interior a osan ye mrashebedwani ewo Gomoa Central na ehia kwansa e de hadesede ato mabunu a wo mo ne mpatam enim se wo mo enhwe se wo mo beka wo mo abom na de mpuntudwuma aba wo mpatam ho abra wo ne Adom News Central for etwetwe nkomo wo de tudwa se mabunu a wo ne mpatam eye NPP amanyoko no enhwe se wo mo ebeboa aban no ewo ne dwumadi a wodi se ne wo mo ebetumi edi nkunim ewo 2024 abato ni wo de sansem we etudwa abra wo kosra ICGC asori ewo aguna swedru so nyankambom ne yengira yanado as NPP party obia kan bi ho wogina wona party no the chairman the organizer woman or secretary assistant obia wa happy ya kade ya nyina ya kade o me nyankambom na NPP party yemfa no gina ho osane se